nuaba Bernice Asare a ɔyɛ Kumawu actor na ɔsan yɛ TV presenter, sister yi wɔ ba kamakama, abaayewa a wɔyɛ wura 9 years ma na kyerɛ sɛ wɔyɛ abobɔ nufu, waso nipa anaasɛ waso sɛnea maame soma no a ɛyɛ yie. Awerɛhosɛm ato Bernice Asare ne sɛ akwadaa sɛ ne ho dodododo no nkakrakra wɔn kɔ ayaresabea. Saa bere a mekasa yi deɛ, akwadaa yi afiri ne maame Bernice Asare nsa a wɔrebɔ ne nsa no ayɛ a na asɛm bi sɛ woyɛ a anaasɛ story bi sɛ woyɛ a na ayɛ awerɛhosɛm papaapa, nanso yɛkɔhyɛ kukuom baabi ne yɛakata yɛn ani ahyɛ yɛn ho nkuran ne yɛabɛka sɛnea ɛbɛyɛ a amanfoɔ nso ɛbɛnya bi atie kɔ so ɛwɔ Ghana man mu a saa bere a meka sɛ Bernice Asare Asare ba no watoa nananom wɔ nseɛ do a yɛhwehwɛ no a yɛhu no bi. Akua Ntwiwa na mbɛsom makra.